Kyem wɔ daa dwadibea kɛseɛ no agya atɔ mu. Mpaninfoɔ abɔ mmɔden agyina wɔn nan so ayɛ nhwɛmu afa ho akyerɛ mu sɛ ɛyɛ adwam hɔnom no apata nneɛma a ɛhyehyeeɛ no yɛ bɛɛ ahansia, 600, a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ne nyina da ahye dwerɛbɛɛ ada ne nson. Nneɛma ahodoɔ bi a ɛhyehyeeɛ no yɛ ntoma, ntaadeɛ, provisions, nt nnuane, mfidie a yɛde pom adeɛ, ɛmo ahodoɔ ne anwa. Ɛno akyire no, mobile phones, fridge, laptop, ne nneɛma a ne boɔ no kɔ anim yie papaapa a yɛkakakakaka na agya aba abɛhwɛ yɛn. Nkurɔfoɔ pɛ duku abo yɛn yam yie. Ɛma adwadifoɔ na ɛbrɛ hunu amane sei. Ne nyinaa ahye o, wɔamfa pii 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 koraa, kyerɛ sɛ dwa no nyinaa da ahye dwerebɛɛ. Ɛno na aberanteɛ baako a ɔyɛ taxi driver, ne din ne Shadrack Mensah, ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ adanseni. Wɔse ɛbɛɛ anwummere nnɔnwɔtwe aboapa ho simma aduasa, 8:30 PM, no mu o, Adwoada no, ɛna wɔhuu sɛ wɔno ankasa watu de afi Government Hospital hɔnom a wɔde n'ani akyerɛ Total Fuel Station hɔnom hɔ. Ɛna ɔhuu sɛ edwam hɔnom no mfimfini ɔma baabi a mmaa adwadifoɔ no wɔ no a wɔpam adeɛ no, ɛhɔnom nwusie kumoo firi hɔnom reba. Ɛna ɔse, Ei! Asɛm aba, mfirinhyia dunwɔtwe eti years ni agya tɔɔ akyem wɔ da dwadibea bi asan si biam ɛne ɔbɔ nteateamu bɔɔ brane a nnipa ba esi ma kwansini na kyerɛ sɛ dwa mu no nyinaa agya atɔ mu a ahye dwere bɔ ayɛ no hwee a ɛnyɛ yie. Ɛna wɔkyerɛɛ mu sɛ ɔteatea mu a mpanimfoɔ baeɛ na odumgya dwumakuo baeɛ no oh na deɛ ɛbɛsi biara nya asi awie woyɛ ne dɛn yi a na kyerɛ sɛ baabi a ɛgyina na ɛgyina saa. Enti ɛnam so ama mpanimfoɔ ayɛ no sɛ wɔn gu so wɔyɛ nhwɛmu de afa nsɛnsɛm no ho. Wei na mpanimfoɔ de afutuo ama Ghanafoɔ nyinaa sɛ nea ɛrekɔ so wɔ adwadibea ahodoɔ no a egya totɔtotɔ mu ma no hyeɛ no, ɛsɛ yɛtumi bɔ mmɔden na yɛpɛ de nya aguberɛ ntɛm. Odumgya adwumakuo no se wɔntumi ngyina nkra no mu tete nkrane. Seesei wɔntumi nhu adekodeɛ pɔtee pɛ a ɛnam soɔ ma egya hyehyeɛ no baeɛ. Afei na wɔyɛ nhwɛmu de afa ho.